Muchiri munyada eba ebesomum. Ni yakamu sa nsemo do yaboaboa no sa wia pram to be kase ebo no. Yakuta ni nyinada agoguyen. Aba fonten kase ne so am. Na ye DLFM online.com. Eno achi nso kase ebo no enam DLFM yen app no ena bio. Tinin app no so yen Facebook ene YouTube ni nyinada. Me wafa se champion tela da mentene kase ebo na nam so am. Wobenya bi ahwem. Ehun foni videos ni nyina to ayen na hwebim. Eno achi ebaje wadwen kire no akenkan am. Na ye Facebook no so at DLFM 106.9. Awiai ensam titiram. Ebedi kaseworo mu akotene ni bi ene sei. Ya ne ba kire mu ewatema. Motorway ne so na nkra abeto kire mu sem. Tema motorway ne so elko sakasaka mpotem ho no no. Chese nkwansiasi endo na adwuma mekese tanka bi eja dem. Track ba konso mekese nipa bansa eprepra. Ba kwede wafrim. Ne de mu kire mu ebeso mu. ECG eden sama betudwa echiemu ya de omubedum nkanea ewo manta minsia wo omayimu sane ebeyom betimi aye maintenance na ochirachira ne bi ochira de wo nyinahini Catholic Senior High School nim awasante mantem abatodwa sei school ni abaya ono achira na de afini wanya mfinhia donson abaya kama pam wapeja na hwefom ede na bofom sei tim apapa ne suma epotifu achi no yede munche mu beson mo Buaso ankobia hene eden sem ede atum mabunu nanim so montwe mo ho emfafri nubone no moma ahosheso andi eyomanimu kan ewa brabo yimo na oba hima ono ene wada osenase krodua na no wapie mantem mekire Eastern Region oba pani achiampoma o kire ma sese yam vanto Ghana de hia nimu sei uba wura mu ewa osenase krodua nimu a omu ne hene edi so bi fra ne ho se wo ye ohena obo akra edro bia nkadem Kumasi mayor den sama tuja HM senche ya de omode sanitation gas for ebebasa ne ebeyom behwesa hunidi hu sembe timi akoso. Ensama no pina na kan wanya se wonkonwa ebese mo se awia pram to be kase wodi yero ha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie so na ye ka mo se odwumade bia wudi a enwumba pia se medofo yi wato adi ne nyina ne se adwumakuo bi aba ye won fidie a eye papa ni bia se kutu se bebam Ujumadi akoto anyum to be piase na mesrew fabra ye ne ento ye bo asem prapra kire ma waten na adwumakuo no mededin batu dwamre sem na ne nyina ne sei e bia wo ye wedding eye bi na aba na wo ye aware na kura bi anya wedding we ye fie de ni bia traditional marriage fabra e betena se abọ nyumpa mu afiri afam ene wachi nso e bia na udi wa woda birthday party fabra na anya mam e bia wasua adwuma pon ho anasa wo de school no wakwa wo ba wie o pesa wo bonyum wase na manfo fili fam mesra ofa bedan graduation ye be ne kama church programs ahoto nsore dwumadi ahodo bia be hia anyo na mesra mu ada program bia ye bi enti mesra ofa bedan ye ne ento ye bo ase ne ye mo onyum papa na fili fam efisa ye no ye wo quality sound ye sanso professional instrumentalist ene ye sanso quality instrumental ye ba ne ye se wo papa bi enye mfidi ye bo no hwene honyon de be ye de na to no bo ase bo mi se kikim na wa kira be say yes ejejemi mu na ne nyina ne say your first group band ana no yetwa mu tema e won potem wa shama ho no Friday no say wote yenka ne yajigu mpa o DLFM so e kama pa mesrew ton safrem e your first group band ton safrem na so so mpa upe ya kira kwan am ye watema committee 22 ba rozo ho no man yebutu ya homa ne nie 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 0541 149 741 Open super dia noa any Lumba super and the bank and primantam hanuma ye was so distributors be broker than sumaya Madam Abanya Mecha wo ho be cough and call mama vegan so wo da come and bra kwame do we nya Madam Edith kusiko pokwa sene temane ashama na ye was so distributors wo ho enti sense mudie bi na wo ye na wo pensuo ni bi no o hwe mantem ma wo wa na chese watimi afrem na won san so atimi akabi na emom se dodo so na wo petu aton abetimi afrem for 0549889685 and 0549436616. Akenka for benu aye se nkonwa besem awie no edi ameje so ya wofa osi ade yo de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma utedin ene banchre bonana
Otafirija, mene mo fa seba. Adjoa Agyei Sikapa. Ye da ye ho ye ba ye de kasebo no kire mo ankasa ebesomo. Nansa na no me wo fa se rose gold. Osi di ye kasebo no eye de ba dia. Wadama eba na nsempatie amamu nsem di ye kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie. DL News. Yamamo akwaba afitu mrika ne hia yen wo Facebook ana afinsi YouTube na yemfa kasebo no nkire mu ankasa ensemo ya hia kasebo na se e de afritama ene ne potema enkrata Ghana National Fire Service mekire aso ehwe oman Ghana otumija adwuma ekuosuo e kire won moden abo adwumaden atimi adum ene fuwa tanka bia na esofango na one tipa track registration number ni AS 466-19 ana fifu atanka no the registration number ni AS 3555-24 3555-24 enen so omu kire mi say ye gig empire for dia e wan krabe pure mantam am na hyen enam akra ne tema kwantempon no so moto we no so na eduru sakasaka park honom a edi kopie mu ye tinek Ghana honom ene za same yenu di kwaya ntam se nekiko head on collision omodo omutira ko bom emma gisew eja tom ma meka sei aya abrahosem na nkrata odumja adwuma ikoda batu dwa kirem sei enam kwanhye na si ye no nipa baako wafam ahwere ne nkwa afoforo baasa wonu musuo prepre o mapre no ano ade nye pam na odumja adwuma iko ne kirem sei wonu munya ne nte sei enkwanhye na si ewe ndo ada na dwo na mra na abodu baako apa wosema aduanan kron mecha 1149 ewe ndo adwada na ye dwumbo sema na toso nwotwe ewe mfempem mienu na do nsiamu a ehwa apena enam se wonu bentema wonu fire station honti no de katente no mbo modin abo anan kopie mu a tese na tema motorway fire crew a openipo da wonu ano ADO1 Samuel Dako bono modin ne mrante kopie hodom sima ba kontem no mbo adwumaden a hyase aprapra kiram tese nya semkuma na omu kirem sei omba modin ato nsa de frey Ashaman fire station omusu koduru hodom e wo mra du baako abapa hom sima no aduonum kron me kire 1159 no musa kopiem enuma chintu tema industrial area fire station omusu kopiem wo mra du baako awia 12 am pepepe apo apa won sima du na no musa kopiem omukota akire ebo adwumaden emagese ne omudi nsuo edifra Ashaman municipal assembly ene memia pi kobo adwuma momoden ahwe enum se duan betumi adum na ene ebo sima edonum ensia epa ahomache dumienu mekire 12:56 am na seja no omadum no kranum de bawie de na jesa bo ahamache do baako apa won sima duan na mekire 1:44 am na omadum ja no na mo kire ma sesei enipa pode basa na wonom wo eye track nim ana said fuwa tanka nim no yodi kanidin adekwabena Japan Joseph Tai Kwashi anafi Elon Chei omode meka se omode makopie mu otema General Hospital ayar sabia meka se omode ho no ma doctors ejina mo so ebo mo nkwa ho ban na omo kirem se omapira pa prena no woden na bema ba ko no so meka se watu ayankopon e wo soro ahimam ona ye hyenkene na wotwi tipa track nanso nkwanhye ne si ye na no woden pam enti kana nimu no moanya pa ma chese okaka nim intimre ja ne to ka nim pepepe ne ja ene wa hyedwere pam enti odum ja dwuma yekro ma na bomoden apagya no e de na ma Ghana Post Service omonye na womoden a enhwemu emfanfa hom na meka sei ahye ne de esa de aye na no aye den chese hyedwere pam ma meka sei tamakwante mpon sa yere hosem na mna no pai ene da so ho mo bia dwumadi a DJ Hitman etena dwamu no ya tonsa de frey ADO2 Ebenezer Yenzu Tama Regional PRO Ghana National Fire Service mo chechire nsem sei
ede to di kasebo enim so bi say am overpass no motorway no so from the market Accra end no between Sakasaka Park and under bridge na impact here na no say road ni no diversion Accra wo fine no ama tanker will do about 54,000 liters of petrol or the future side cost of Accra and a cheaper truck so on say load nya 2x6 and so almost 4 including quantity minimum but almost full with the park no almost see Accra side back towards Sema if you only run on diversion you know any say and the other side to who diversion you only ni no eka ebo any into around there 11:49 na say remember no station because the closer station is only smoke in the area you have to just quickly move the car and come now all by any say eja atoka car mu a very be pa so mo for other vehicle say omma emebua na omba bua no na yeti say ya yedum eja no kra area you say the smoke there anymore even despite the stations are now cost once a while no say tank the be oma cover ni so there will be a believe so into ACTR could do the stage we are going to high speed the way about station but I'm really no na say a jano kra no as speak no nipa na omo car ni there after 5 no 3 eda hospital make so no make for me kan ni abi omo da hospital was my general hospital driver for me no oti tanker ila no oni there me head ni impact you can say expo no cost in tema o car head ni into no head ni na ekoto one side na am hitting car the generation no na oni there yes ni MP ma ejan esina na me no ka say why nya me dia the more police force almost be reservation na the other tanker driver ni there for now no you think who go dia tanker driver nan kasa ewo hey ene tanker driver fa ni sen tanker driver ni hirabasa se wakwaji ayira dro se wotumi mu yo sam na ye kasai tanker driver ne de kire din okwakra okwadro mirika tom kire din na eno achi ena DJ Hitman ebisa edi02 Ebenezer Yenzu say openie yi say ni nzan kwanhia sisa na tema kwante mponyin so afina mpenifo de ma contractor wonu musiesie kwante unam so a nkwanhia shi ye mpono traffic ye ntumi nkomma say ye nkwanhia ni asie kire no so traffic ni say no odum jaju mayeko mo tsesan ede apa na yekoso otema ene potem traffic net say okay Ebenezer what is the current traffic situation is here the traffic there I will say it is very dense so only motorway no Accra so in the Ashama overpass no and I say the motorway overpass no esi na consumer market area overpass no so the blue towards and the bridge na traffic no echoku cost no you know look at how to say your expedited asenta it is ashe na amama cars no eti e fa no na ama e fa no eti aden ade mama yin eni ya woti ye eye AD02 Ebenezer Yenzu tema regional PRO edema Ghana National Fire Service nko matwetwe no pay one Mr Prince Kwabra Oben DJ matwetwe ye e woni da so ho mo bi adwumadie so no emu nkyere mu ene yede asum na ba Facebook ana afinsi YouTube a me wa fa se champion tele dia to su ba behwe bio sikanya asem wa se the traffic no aye ne ho sakire me na pa watema kwantempon so na ye de ne bluta se saka na bi nkwa na obi aba wow na nsuo so asa peten aka ho na se traffic ne de si ache nya easy kura enti wo ba Facebook ana fi YouTube a mesra ya to so etuba ba huru bi se ne obi nkwa na obi aba o ntemesra wa fi na otu kwan afa ho de a twen kakra nsa because odi agura ade be chen enya bete kra wajuma kra na wo kwa obedu be tu kra I'm telling you the traffic na no ye den watema moto we ni so pa enam kwanhye na esi no already na nkasa na wo so dada ena ade we so di ho abagim ade hye mawuo no Yakopon de wawu ne Yakopon fa ne krensi na tanker driver na wayira no se best ronda no ho adi ne bi obeyi nsem bia na aboa ma hwema akoso de enti a mo mienu de akwaya ntamu sa na car ba ko esu nua track ene fo tanker nso a fa ngo ye mumma pew ejadam ba ko afirim miensa o ma hyehye edara sabia ana waden tisiga obenden yento akase bo no so
Yantua Kasiabone so na Electricity Company of Ghana Eden Sema Tuja HM say yadi omobedum kanea ewo mantam isia ewo mayimu poe mantemu tema Accra East Accra West Volta ene Ashanti mantemu enebnada ye homobobosom ne de to so nkono ewo mfimpi mienu ne aduonu nsia imu na mu chema yadi omobeye maintenance work esanso manya technical fault kakra nta wo so omobomode adum nkanea no se ebe yom betimi aye nsiesie no na wokwapoe mantema ya de omobedum nkania no ede free anopa eye nondu akosi awia eye abobe 2 pm na cheso matimi aso ede amamu ntinkrokro bi tse eye donkokrom amankwa eye ma microbot ase eye fori eye pikigu ene bruben ne eye mpotema bimbe nyina na eye ade omobetimi edum nkania no se ebe yom betimi aye nsiesie okọ tema ne mpotema nso a eye anopa nondu na awiem beye eye no nan mu no matimi aso inteye community 3 ne community 5 fo say yebetimi edum no eye New York Switzerland Aviation MF Estate ewala shibisan so na high tension Celebrity Golf Club ene Sakumono Estate eye Jubel Hospital ene eye Chopoli ni na no betimi edum no na farms ni na ene important bembe ho ni no betimi edum eye nkanea no Oko Accra East mantem nim so a eno so mbedum na nopa no nknon nan de awia no 9 na maso e de amamunte ye na krom Little Roses Akpoman Boy Sesame Ashowman eye Bank of Ghana ene important ni na ya de a omubedum no Omonso moda akoma na yekokompe Israel Park Israel Filling Station Agyei Junction ene eye ne important mu ni na eno so Accra West mantem ni so ehwe ni mu se omubetimi edum no na numre no num na chese omaso na omatimi ayensiesie no okọ eye Volta mantem so eye important ahodo eno so mbembe ni na no monhya ne so se ECG 4 HM ya don be maintenance nti no mbedum no okọ Asante mantem so eye kontomre Adankwame eye infimsi ni impaseti ya barikese ofenso kwa man eni nkura bimbe ni na ya de asese no mbedum no matimi ayensiesie nti weni nsema Free Electricity Company of Ghana ho abetoja yanto akasiebo no so na yemonwura mo my Ghana ya sante mantemu na anwanwasam dumo kwame nkansa dumo ene ensem no etemu se premani abomum na ne nyina ne se ubogura mu ewo asante mantemu ene atwema mponua manseni mu a nyina hini ehye atwema mponua manseni nase no cheche ni ba ko okira de wa nyina hini Catholic Senior High School num apostle first on the page say twi o mache no adentira video bi akovara enna montene so etwagu a chese ni no wo hwehwe wuyi wani so enyi chechire ni atam sukuu ni abaya ketewa afini wanya mfinhia edunson abaya tromosi trobom kama bi no de na hwefo mpa setim na osini so ofam ho papa na ni so papa ne sere ho ma ne sa ewo wonom private hostel na public relations officer at the Ghana Education Service metro penipon no na hwem kitangudie so at the maso ya hwe Ghana dusua so Daniel Fenyi Mr at the koto Facebook page ene say asem say na sie na bofra afine wanya mfinhia edunson a ye school ni abaya na chechire ni akana to fom apa no sum saade ya no den pa amti apotifu a chenhwe mapa eguso a yekoso na esensam we mu no ana nsantwerefo ne aban ana msini adema de hya wonmo wo atwema mponua mansenim Mechadesi Chief Executive aduma atwema mponua oniminyafo Isaac Ibrahim twetwe nkomo no wokirem se ye nokre achache ni no okira de e wanyinahini Catholic Senior High School num na ye nokra sa abaya no wahwe ne pa ma bofre no waprepra kra no ne nsantwerefo kasa ne wokirem se yamfa to Ghana fo anim se okirechire ni ono kira de wanyinahini Catholic Senior High School num no enya de kire nkwane momo sanso eye manager o manage private hostel ano ne ben nyinahini Catholic Senior High School no pay na enam say a school for na dorso na edu ba bia wodem nko school ni demotre ho ntino ebi ni mko ekwada eye hostel na ben ho no no private one nya ban dia intemutu aka na saa kireche ni o kire mofre ya dia na saa hostel no da no ne manage hostel no ena mu kire mi say e mofra no o man nte say wo mamba ba wie school no form 3 eye student no ebinum edeka
na okwadan kana sa tetede achi wotwe atwan o wira hwema o munya sika ne bi ɛno na beto dwa so kyekye ne kwa na ka kira ba ne sɛ woke ya chapam sika ne sɛ de tie no ɛna megye wotwe mu tan ne abetene tenten ya pekura na wode meka sika ne sɛ de tie bia na meprapra kira ma na ba ya kyerem sɛ o sika sɛm de sɛ de ya no nya abotre wafra awofo na so sika no ne nsa nya nso mu nti onto no boas na den a me pam ne nsa beka wode we na awie school na akwa am ko sika ne hen na ne mentem ho ase bo kyekye ni abaya yintem ogidi nom de ya ntem pupo pa nya sam ketwa oh na abaya de kenya tam kyekye ni ode ne kwhwefo na de kyani ho ode nti no kwabo break wachiri ene watam abaya yi ade ne course no batu fom se kekra ene watena no so fom se ne uchiri so ubedi ene your papa ba fraya sum left and right owie so na ajaba fraya so to fom sa ne skirt ne ho atwe atade ya ready ehye ni no wada fom na to ho abaya to ho abenes ene ya pasa fom ho sa na mo fraya twa video o mu twa mo se na dan ekabaya kenya botre chesa teacher ote abaya yisu opa ne se ho pasa wade hu sa ene de se disi chirim se Adjoa Agyei na ya ne tiam na de se na postufu ache na omode na famra kwa so mamra ene na di se de tie na se de tie na mra na video ne kwaso a kyekye ni papa abofra so mfam ho no yen kwatie video ne twagu ye ne bi na yamra sisi ya enti sese no o kyerɛkyerɛ ne ya ne die meto dwa o kyerɛ de wo nyinahini Catholic Senior High School num na meka se no o kyerɛ mu a onim sɛ wo ye oba o sɛ ye ba bia duro de sɛ ye wo sɛ onim sɛ wo ye oba ɛna ɔne ne teacher ni bɛtoto a na ndi meka se de teacher ni na yi nsa no bruta na woyi nsa no na mfa mra kwan so a ɔman Ghana wɔ mra ntiri meka se no opposite form kyerɛkyerɛ ni pieto atweanwea na ne nyina ne sɛ abana musini ade matwema mponua onim nyamfo Ibrahim Isaac kyerɛ se de empenifo ache na baya no so na pomuden ne ye wadara sabia Dr. Fojana so a wonom eje ne nkwa ne ho ye pa ne mo cheche ne de emra ede ne ba famra kwan so pa ma men we hu say yes se ho aden a woni mrema ene nsie ne nya abaya okɔ school Ora de mefa kwanya so achia watiafo enyina na kwamanya bi ahwe afimi square fe no nyina hene Catholic Senior High School school no tama ya started abandada no started free education no na school no ni infrastructure etimi containing nkwa ne nyina tienya timamofobia we still hostel bia nkwa na mo bana na omunya ba bi ntra no ometena hostel ni mo private hostel a was school ni nche ho na papa na brante na no ni abofra na ekono abofra na te private hostel ho na teacher ni so papa no wachara de o school hobby na wasa manage private hostel no te hona pinche ni si ya na teacher ni no sa ye caretaker ema private hostel na make kan wasem no menyante se form 3 4 na obo ho no bebre na de hostel ne ka omuntia enti okoso okwakwada eka no eka no mu na ntiase nya adwuma ani ni student ba kontintam ya antwa ye ne bra enra imra na case ne ba na me free police commander na me free school ne penny phone enti imra na teacher ni no ya fa no make say police station or police custody ana abofa no so no obe ni case ya e man e hospital say onkosha na pom den sitie oh already is stable or stable enti ya ne say criminal aspect ne wo mu no e jama police for no handle that and procedural and discipline measures and so we no teacher no belong to Ghana Education Service almost all measures already daily this kind of matter and also they so almost share that aspect na astronjimra this is the first case amenya regarding to this kind of behavior and they say ABS that once a police for not take over the case and investigation there CBS that ba Mr. B no ama su chief atabia e ho no do ya dia ma dey say de ba no
enti ani a woti ye yono ena waye aban ena musini edema de hia wode mo watwema emponua mansinim awasante mantemu oniminyamfo Isaac Ibrahim ena wote ne nkan na wo ba Facebook no so akofi video ne de ma na so ne hu nyampa se do cheche ne school abofra na tentam na ha video de atumi se school ni abofra ne de kan teacher ne tentam first teacher ni kirem se da bi me ho odense na me yo cheche ne wa mu me de ya me so me kire difference no na o ma na wo mra abofra ne kura sabi wa hu ne nyansa na watu ana ma wonte sa kura na nkan se teacher ni nyambotre na wa pra kire ma abofra ne sa se de abansa kanenti no obekire ne nsem bo nkuro e de akira ban yentu akase wo no to ate me wo fa ase e mere sem e bedi hu nkomo anumre wate yenko anim yentu akase ebone so na ankobia hen foforo modi nesi so ewatwemaboa so traditional area wasante mantemu eye nana kwasima Fudwo otoso mienu akasa echemu se mebuno entwemo ho enfenfri nubone ho na mo hwesa ahohyeso ebedi omanimu kan se ne ebeye omoso no abra abobetimi akoye no omoso abom ho modin so mbenye adwuma pa etimi aye na ya de omodi nisi so ewo boa so ahimfie watwema wa bieja municipality nim anana kofi brimpon ono anaye ohene edema wom ne di anim ende eye nimpanifo ni na eye ahoban bokuo ni bi ni amanyofo so kokom ho se ne ebeye adwumadie no enso ebetimi akonenim na bra mo ne nsamchofo atwetwe nkomo anana na Adjoa otoso mienu adodo na efre ne se Kinzoro ekasaye echiremu se enwoso obia ede ne ho ede to aban ne so sansa aban no ebo ne ho mode na emom awoso awonso utimi bo ho mode so betimi anya adwuma pa etimi aye bibibiara ewosa wo ye se ne ebe ya awonso ne betimi aboa wo no bomode asa obetimi aye mfa wani ento aban so enkohye dem enkasa aban be pa adwuma mantu wo twan se aban no pa adwuma enfema na emom se wo so utimi sua bibi na so nsa etimi kwa no abomode asa obetimi aye Ifuna na membru na omuwo atwoma boaso agogo franchin bra na Enquiries boaso Enquiries ni na no futu de ma wo se bebre bibu aya na ewo yen aya na yetiti yen ifia metimu yi eyem na masa aso na meti se mesi so na meye basabasa ngise nka mintimi emo branko dusi enti wo hwe me no muso nsua me meso so yifuno emwo bia me bia na ni mdi bia me bia so ese me de bo mo bia no me hwe na me de aboa wo mu da chin yesu ni ho a wo muso abisia na wo muso ahwe boso kro Enwechi anana na kwasima Fudwo otoso mienu ekasa na ochemu se wose nkabo metimi koso ewotimemfo nim se ne ebe ye omoso beboa na mpuntujuma etimi akoso ewo mpotem honom no sanso ekasa ye echemu se ya aduane nana kofi brimpon eye ohene ede mawom ebe bomodin aka bom se ne ebe ye how bia no so ewo mpotem hono ombetimi esi anokwan titiru ani omakwan meka edi akire titafo na ajamfo mejame ne se bibru omunyame moa na yenyina yemfa boaso antuma paire infra yenya dwumade se ya boaso so ani onyame ede ebebenyam na yedi so atrewo asantemam ni kan na ne binyon kan nyina ntibe omumoame no munyama dom se na mede kan kan no de ba kofo yede ewrewu timi hia obi ade moa se ye bushewe konto me yene sa sanse yenim amanfo sanse Ghana mamu hanu kwankwan ntime yede anya kwan aba na ye kwan nti yeso so yebetime wura menimi wura ebo mi wura chidom na ba bia yese ekobia na agogo kwan ya adawa fo enfie bibrebe yi ahwe na etimi ama aban aso ate na obakura no yekosu akira aban na yede ya hawo ne yamanya kotune ni na oba abede buaye na kwan no etimi ya aman ene ya uti ye eye nana kwasima Fudwo otoso mienu ono ana ya nkobia hen foforo edema eye atwemabo aso na manibo ye nsem twoni samofo ibu ate na different sentimentemu ebesomye yantoa kasebo no so na yemfiri omai Ghana ya sentimentemu na yemfi ani fankyire em ewa pie mantemu mekire Eastern region na oba ahema edema de hia wanom ewo osanase ewa pie mantemu mekire Queen Madam Didin di oba penny achiampoma. Na nana ede smart to get me say. Make a said ye wa friends and children share mu power sanase. Ahimfie ede smart to mani mu say. Omama Ghana fo nyina ntibi. Se pempen wo wasi ni pen. Sa de hia mu wo sanase. Sesi aye ka say. Mu ne hene. Idi mu fansha mu tiri mu say nya de wo sanase kodua no hene bia wo mu. Nana oba ahima cheche ne nsemu chire mu a. De ntia ne o ka say. Wasanase kurodua no muni ohene ne nyina ne sei
eye oba ahema asade se ono ana afi nso eye abusia pani head adema aduana royal adeshi busua wonom ewo wasenase kroduanim ene ze say wonom apa wo hene foforo edema wasenase emna na wate aba enwa so no oni hobio anase wakwa akura na wonom kirem say wo hwe o man Ghana memre mu a ansa na ewobetumi apa wo hene foforo na mode wo hene bi esi ade ase wonom agye se bia na ohene na wanya ne ba bi ko ana wakwa akura no agye atrenkwamyafo atenase aye na ya prapra kire kura ana ohene bi kura afom na omutu na ade asu mpa agye so maya memna nyina wie ma oba ahema na abusia pani ne mo ka wie na matrenkwamya nyina gitum ansana saa yi etesa no na say wo mapa ohene foforo mpa abaso na no akire kura no omo hwe anim kura mpo say saa hyehyɛ ne mpo no oba ahema eka ho otumi nyine nsinchen kura enti na nso maya nte yese obi edo no ankasa ehunu akosi ade so ewo senase efre ne ho say oye ohene na saa ne moto a watu no etia wo man Ghana mla ana afin so na matrenkwamya amamre ne so etia kura na oba ahema ana oba penin achiapoma ekirem say wo hwe ono kura na oye oba ahema na sese ameka say wase akwamya ne so achiu obedi oba ahema ewo fempem dunkron na de kronkron 1999 ena meka say watena kwamya so saa som sam na sabe saa nyina mla nsam yi ontene mpani sam bi da sasabi kuroduam na obi ono ankasa ede ne ho akwasi ade so ahamache ahomarachi o don ba ko 1 am na ono ade ne ho akwakosi ade so ahamache a obi adeda efre ne ho se wo yohene ade ade wei etia wo man Ghana mra ana afi nso nananam atene nkomnya hyehyɛ yakra na oba hima kyerɛ sɛ ameka sɛ yanka nkyra de hye a wonom wo sena sɛ sansam sana ne yɛmfra masɛm ɔmo so so kra lemom pesa basa ya bia ba kwaso wo sena se krodua mu nti ɛna wo ma yɛ din na obɛsrɛ sɛ no mo so so biom efiri na ekɔ obi amfa ne ho sɛ wo yɛ ohene ɛwɔ sena se krodua mu ɔmra oba hima ɛne aduane abusua pani ɛne abusin anasɛ adehibusua ne nyi obi ntum sɛ ɔno yɛ ohene o kyem de sɛ yɛ kɛsɛ no obɛsrɛ ɔsena sɛ obi amfa hyɛ ne tiri mu sɛ mu ne hene afina na mba tena se no man hyehyɛ ne sɛ de ɔte akwamya sɛ ɔyɛ ohene die yɛmfrɛ masɛm ɛne ɔman Ghana hyehyɛ ɛne ahe ɛne na matena nkwamya mra bo abranti ohene ni sena se kurodi anim ebre ne du sɛ sanseman yɛ kasa bɛma fosu warigya ase ɛne ha bedi ade 1999 almost 27 to 80 years ni bedi ade na nneɛma bi kɔ so wɔsena se a mani sada nye ho na toda na asɛm ayɛ dia na yɛayɛ din ɛnyɛ sɛ yɛyɛ di yɛ naayɛ yɛsi wɔ hene na minim sɛ kuro deɛ sakonwa tɔ a ɔhema abusua pani ne ne mpanifoɔ ɛna ɔmo yi ɔhene ana yɛsi hene wɔde yɛn te hwe yɛn ka bi sɛ yɛte ansa na dwudu mienu akɔbɔ donko yɛsi wɔ hene nti saa pani sɛ mo bi da etimi masena se man Ghana man nyinaa yɛse nyinaa te sɛ kuro sena se ɔhene ni ha yɛni ɔhene ɔsena se amanfoɔ de mmara sɛ ɔmo nsɛm yɛde yɛmpɛ mo dahwie gu nti yɛmpɛ sɛ yɛde mmara bɛhyɛ yɛn nsɛm yɛpɛ sɛ biribi yɛ bia yɛka mama yɛn etimi sra dɔfoɔ ne abusuafoɔ wɔsena se ɔmo ni ɔmo mo akɔnto ɔmo nyinaa ho sɛ kuro yi ɔhene ni yɛnsi ɔhene na sɛ yɛbɛsi hene a ka me ɛkyampɔm a metɔ so mmienu meka wo bia na sɛ menam de ɔhene ne ba ɛne yɛsi no me nso mensi ɔhene mempanifoɔ koraa ne menhyia sɛ bɛrima fo so ɔkɔ akura wawu yɛnya na yɛni de 40 days koraa ɛdɛ ne yɛsi hene eti sɛ obi si hene a medeɛ menim ho hwee eti me masena se man Ghana man dɔma ma wada rumo asoma me ka etim na ka bi ma me enti oba hima ana wo kyerɛ mu sɛ na na akura yanya na na yempra prakyire kura ama yehu sɛ na na akura akwada asomdwe mu na mpani sabe asomrofie Adjoa na kramanya dabre sese na asomrofie nya anwe ye osi de na akada ndi sa wo hena na kura no mbesi ukura no ni nsanim anya yi ntie ba ne sɛ na no bi fra ne ho sɛ hini onte ase akura na oba pani achiampoma na oba hima kyerɛ mu a de aduro ne obɛsra Ghana mampani ya papa Adjoa na dura mani mahama ana afi nso oswafo hwe man afi sem so me kyerɛ interior minister onumenyamfo Muntaka Mubarak Mohammed ana afi National House of Chiefs na matran nkonwa mona mohwɛ so ana afi nso apie mantem suafo ana afi apie mantem Regional House of Chiefs say de aduro yi de ohene papa no fra ne ho sɛ ɔyɛ ohene awa sena se kodua ne mu no mo so no so kura mamma de amfrɛ no ene masomdwe nti na mo kan gya ne sɛ wonfiri akonwa no sinsi fam tentem kura
non kan kire osana sefo so no kronya hini biu na asomdwem na oba hima kire mi sei de odi bebetumi akofa mansotwen kase pa da beto osana se akonwa no so ebe ha dwen na man Ghana mu mpose no de asoko e oboko ene me ahodo no yenso anu hwieye e ma ho kwa ma osana so ahinse wontokwa asode ana enti obasana ban omra mu ene o chenso se mansotwen efa nkonwa ho bape na mpududwuma nyina twa sensan obi afane sika nkɔ nkɔ mpududwuma nti obasana ban manim yada omra mu na sa nipa kro fa ne ho hene no ontu ne ho ade so na asomdwe mra wo hene ase ne potem Mampani, Mirajo Mama, awe mampani a Ghana, ene osana se, ya du tumu sa we mampani. Nkoto dwegu fomo, masam na aba no, minim se du wanim. Eti mesraw, kabi mame, so men krata no na kabi mame. Me wiase nyina hu se ne me kanana ne me ade se da me de tu wanim. Wasom, mo man nyina ante mesraw, me pa ucho, me ne mpanifo nya me nko a o. Me ne mpanifo nyina koto dwegu fom. Yesraw, ji asam ne tu maye, na boa ye, na ye ne ye ho. Niye koye pe moja sembia do mama mira yesro ye pese moja sembia beba ye nka moja mu ye pe bibia ye bia fenchin ye so so dia sem ni tum maye na boye na ne ye enye ye maye ye wia ye beda was ye besu wawu adaroma mira mesro sense obi same no ahe semia makwempuntu akachi potudume bia ntimi nkoso e okun mu sanse kro ne mu akoche mienu sese afi dudo na po mafa e na fa so wo ni o si oyo ine no so afa enti sesi ya de amakuri asatoba ha ko ya to sin o ni ma bebre mu ananka first akokuri e fa ne ntuma pefra DLFM 106.9 ai nanka wasana se krodua no e fa ntuma pefra pa nanso nansen nana omo hene kwa akura no ekuro na gija eye bisibisi basa ena manso twe pese man homene so e wasana sintia inte obasra mampani omram na asomdwe na adwobrew emra sana se ene a woti ye eye kwen mada oba hema de ma wasana se eno wapie mantamu mia mfikyire pe wodi mse mikro mpa na wasana se wa na mi firi pa papa wiye ye kwesi na nyankoma se na nim se wasana se na nyankoma se ne de etese firi ha na mokwa yi KFC down he ya mfikyire pe etese firi akọ KFC ye bom ba ko na mi papa ni nua ba ko ya sere member. When was the last time I called? What's na say? Me kwa wache. Me ka ka me bedu be say 5 years. Kurumpa. Kumasi na nanse kumasi ya enti oba hima no. Ne din de oba peni achiampoma. Na o kire mi say mumram na asomdwe mra osana se amane boyi. Ye nsam twire ni. Ko nte hini kofi obo. Kofi anantuo. Kofi 20 gram obolobo ena de amane boyi. Efri apiemente mu Eastern region ebesom yen. Na yenyina we so na yankenka madwun kyere temfama mo na ye wi abelenda ene ne mpeni nsem yempra kyiri ma na yenko yanim na Pedro wadi abana wo say best news ba ko pe medase yami nhyira pa me wo fa se na Richard ahwadi abana wo say o ma ya ha Nhyiraba Kwadwo Sammy bi na Adjoa Agyei Sikapa mo bo adwumaden so Ghana pa na ka se bene mu desa no ma na endam DJ Ghana fire ni so Bwechire station DLFM next mo de pam na ode yasena adwumaden aye bo ka se bone yo na po bam ede ade ka sen na odi aka ho ede abam na Richard ahwe Ghana man kura de aba na say teacher ni we de sam na ne di pepe vise de waye no enya fine sabofra na kura huni nyanza na teacher ni be ko a teacher ni di at least kama wofra ne down na fa na fa kwampa so na papa no sum sa ni sine so na abo ne se ho pa sama kura so dum ze skirt ye ho abe kakra na teacher ni ho mfere o yesi ya enya fine Richard ahwe bro for de ba na ma kire mu twi no Watina skirt na ho abe kakra teacher ni bob ne sere ho sa enya fine pap and the situation and yes nyina bru why na master plan junior can tampo de abana was fantastic news by all standards keep up the good work yeah that's more fast na wo kire me say greetings go out to Honorable Naomi Akosua Owusu incoming Greater Accra Regional Women Organizer ntime wo fast master plan junior can tampo no se ka se mu da wasa no manam wade chaka se komo ni nyamfo Naomi Akosua Owusu incoming Greater Accra Regional Women Organizer edema MPP mate na dole ya jewa eje de aba no say in fact video ne wa hunu pa ndo ko hu ye na sade ade ne ko no enya kra anti ni be yesa o se ni nyina no dade Lumba nyom sika sam treo sika sam na nkati chani do se de kwa hwe abofra yi na dole ya jewa kra de aba no say o maya ha na hwe life edi free Christian village achem water dia news oja wom obia aboa eja tuato pa na ode aba na penisa aboja ja kwa nya ne kwenti asen be ko no
Sikapa sa wo de bi ho body tell na yenko awoda shrunku we ekwo e de ama abena owo tema community 4 we efiriwa wodofo kwame honum o maame ene wo ba na ne omoka ne senyankopo onsha o ma wa hoɔden ni sika no onye ni boni biara enfemfiri wusunte na ye obeden de omoka ni na say happy birthday to you abena owo tema community 4 we na we ne e begina so e de akan kase yensa kana wie no yade ne nyina ebesie kase bo na musamufo ne ye maze mebelantwi ene se mo ede ema yen sanse na champion tailor ede ekopie mu Facebook ena fi yiti makase bo no wenya bi ehweyem me wo fa se makiese me wo fa se afia me de diamond wasie sire me na yesuku ema ye mulwa support efia ha akenkanfo no ye banu nanso DJ Zigbeam echinchim kase afire no furu ma de som ye se technical producer ede makase bo mu da hokro gen akenkanfo ne yetu benu pe edi ameje so ye wofa ose ade ayo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ene bantwere bonana patafri jamene Adjoa Agyei Sikapa yes also na Adjoa sikin na pamfo ade dia adwumadie no ebe so me mamu nyina moniti a ade hye Give us P capsules. Give it to me, baby. Give us